93.3 FM, mytunein.com, Ghana Media, ZenoFM.com. One munina, ubetumi ahwe yen no wadi achi e ho no mo. Ahenkan FM online.net. Kenkan yansam ni bi e wo ho no mo. For wadwen chafa 0533898915. Text message and a WhatsApp ya be kenkan amon. Information centers bro adunum ekọ adusia bi obono mantemu asante mantemu ena poe mantemu eto ananto sport e wasante atmamentia adwabodo a oni no kani wofa wo mabiem ya wom so etie kase bi me din adikwaku ennen kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanimukan samni nchemu ene ni fiti ase eni Ahenkan FM. What wasum papa no. Yamampani na nado dankwa kufuado a otua NPP amanyoko na no bu oman. Wonmu ehunu se Ghana akwan awdo bebre enye titu ni nkronketoa ne mansini no komu a eya mpotem akwan no enye kra. Tise bia ofri mansini bi ahinkro na okokro ketoa bia ebenya ne kwan bo se enye udu krokito no muso ani potema kwan enye krokase nso a akwantempɔ ne de efe na so wurewura potema ase odam potema kwan enye abwabo potema kwan enye asene potema kwan kakra manso potema kwan enye entu konkro udo bebre a metumi akasa be ho chichemu aduokron empotema kwan ni na no condemn to grabu na ekwan so de eya ebuom adwumadie sikasem nipa yare a yetumi de ne kontem sanwema ni na esomfa so de ebuburuja eno nam so amama mpani na nado dankwa kufuado oni ni mpanifo atenase ya adwene ho a sanse eha wo mo de bia Ghana kwan yakam na wo mo hunu ni se mpotem akwan nkronketo mu akwan no eye mansini adwuma na nso mansini no obekọ no wo mu ni akande a ye de be se adwuma no enti se koba ne se yempe sika mfanya sika nso ho a ye de kọ se adwuma no eden ne boarding enti ana akwa ya sem kese ne adesoa ama mansini awodro wo Ghana anum sei enu nti aban no enam district assembly common fund so wonmo ade dwumade bi aba ya to din say district road improvement program ye twani tia fa na drip na drip no botaye tache ni de wo de ba ni na ne say aban no afa weni na so akotom fidia tele emu awdo bebre afidie bi ade ya kwantempɔ no aban no atoto san fidie ni na ode be ma mansini bia benya bako emu bako caterpillar yesusu no beti caterpillar bomfrema bomfrema caterpillar bomfrema bo enu sei ebi ka ho afi ariabo ebi wom roller ebi wom pickup ebi wom water tanker ebi wom chesa adie bia ne afidie bia contractors adie kwan no Ghana ban atoto ni na bako entimansi ni bia oda ebenya roller yebenya caterpillar yebenya wei okọ achimansa wom so benya ni na bi asene manso akroso wom na benya bi okọ wejagbawe wom na benya bi okọ volta ni potem wom na ti aban no wahada yesadwuma wi a eyadwuma eso na eso ani nyukura nie aban na mo watuo no eso ani na ye papa anu musie ne ba behwe DCs a woma ben ene woma abon DCs a sabi wonma dwen no etumi dwen si enuama so ye adwuma ye ene woma mo de no entumi nwi ena sabi enzemhunugwa na woma de dwen no wei ene ebeboa ma yehu sangrofo ni nyina esanse amu afidie de hia ne so de wadwen ne be ye adwuma no wa implement na atumi aye adwuma ye ompotema kwan esanse na meka no ukomensi ni bebremu a empotema kwan ne enkronkitwa no wom kam dodo eya wom brepa na no na Ghana mampani na nado etrese se wuyi se sa drip wom de abayi ebeboa ma mpotema kwan atumpon ne to nkyɛn a ebiem emfaso ba ko esa de beba ne se ebema nipa be ye mpem enum 5000 adwuma nso aye ɛna mampani na nado kyerese ebe ya afimpinu ni dunsu 2017 na mpotema kwan a won matumi aye na ne na be 12800 kilometers na nso drip ya bayi ebepagya akonanim se bum ya mampani His Excellency Nana Dodan Gogufuado, Okasafa Hussein.
This fleet of 2,240 units includes motor graders, backhoes, rollers, wheel loaders, bulldozers, tipper trucks, concrete mixers, water tankers, low beds, and other essential equipment manufactured by the reputable Chinese company, Lugong Group of Companies. These machines are not merely tools, they are instruments of change, enablers of progress, and symbols of our dedication to improving the lives of all Ghanaians. The implementation of this ambitious program will be overseen by a 4-member committee at each metropolitan, municipal, and district assembly. Yamman Penny Nana Adudanko Kufuado. Ono ena mutinini Ghana de shimama yetua awiapem tubra kan kase bono so akwanim ewo ensen foforo enso so emu na ye hwedwadie ewo ensen ka yese de sibi ekro na ye nyina ye nimse oman biara wo hwa etumpo na ekọ na nimu no eye ade ba kom de so oman so pan so mbehwe no mabiebie emfidijuma na atimi aboa nam so amade hye nya bi aye eno so timi eboa ama kwesi broni kasa mu productivity no etimi kwosoro pa no ma bi aye ye ne ye etimi dane bi ani na eja eno so etimi de aye ade foforo na eye ankane aban ana eno eye orua John Dramani Mahama ana na eja wote eye abanya eso ebu omaikonko Ghana no wafipino eni du miensa enso emuo eno mkika nyoma esi ani efri asiase hu behia esi ebetimi enso so enya emfidijuma eno eba beboa ama yankasa yetimi adane nyoma bi ani yenya sikire ewo memu ya omudu omani bubu ye na chese ja efifini mantamu eno mukonya asase ni bia ene eja won mukopija factory disi wodma ya friend say Akomadan Sugar Factory turn to a friend say KSF na sadwumadie wei won mo bo modern friase say yesi ankasa ewo afimpinu eni du enan kakra ana eja won mo ehwe ya wo saban kro na emuo no wo afimpinu ni du ensie muo wo hwe ya wo mo ekọ commission ye owura John Dramani Mahama ewo mebu some no ensusu emuo na panfo omgo commission wa 2016 omu commission ye ya no ade ya commission de na chesetimi efri asese ebu adwuma ama de botayente edisi ye no etimi abam na subesi ne ameno ekasai Akomadan Sugar Factory no edaso esi wonu ma adani zoo na enkazu kura adanie sinkaja enkankrofo ba be hwehwe moa ye wo mu bia me etimanya bibi kakra da firi won yetim de abo ye de abo manhu ebla ni nyina ye butunyima ni bia na so edie eyezu a emoa ne wo firi obi angohwe wo mo eno mo etunkosua sabi omo nene ani ade edi egugu factory na yesini yeseba ye de ba be ye sugar no ye de be ye sikire no sisi ade adani zoo eni achenebre ni aprem ne emoa hudu no kwa be hu bi wo honom enfofo ena ade eye dumadie enso afa eye awe sempa na eno ana empempe osofo na hwegade ni fidijuma jumadie ntoto yeso owura onimonyafo eye keti amount kopie mu omrase badwafie ena mrase badwafo no etoto na no omubusa na enho asem se Akomadan Sugar Factory no May 2016 eni commission ye na so besi na enye adwuma edie na asie edie pa na ekoso wonka bibi nkyere Ghana fo ene wo kyerem se sa Akomadan Sugar Factory ni edie ni hu ni sa no emu nsem ye bebreo se die hu ni se yesi eye adwuma die na wie ni sheme apprenti wudi si won mo no enya asem ketwa so obo piri ho a ena wu say yes ayade se eka wo mu pa enoma bi ewo mu a chese eha adwudi bebre na wo hwe yesi fidijuma obekọ no ebi emfidi a yede bedane ni omani ebi ni ho eno no sa no be de ayama na yeye enti no wo hwe mu akasa wo sensankaye wo ho e wo se enya tobase de nsia fufura bi gu apono so na yetimi dane ni omani na yehwe semfidie no de asesei e wo se yesesa no de ebi ni ho e wo se edi bi ba ho ni nyina yetu sa na mo no ansa na factory no etimi aye adwuma. This is the factory. This was conceived in about the year 2013, thereabout. Construction, I'm told, started in about 2014. And then 2016, into the next election, I
there was a rush to commission it. It was commissioned and hasn't worked since. And you're telling me, can be sure, I can look into your eyes in a crystal ball and know what you're asking me. You're asking me, well, it hasn't worked since whatever. You guys have been in government all these years, you're telling me it hasn't worked. Well, that's the reason why it hasn't worked. Nothing was put in the proper place. You now see it. A lot of things went wrong with this factory here. Eti nyama bebre na ankoye ena wanum hia ya omochichire eye factory no edisi wo enu achi owura keti amodi sem ni bi etoso echire mu ese se uhye Akomadan sugar factory na enkasi kabote e wo se enkoman yi yesai e wo ho no esum America dollar no eye opepem du enwotwe $18 million ena wo se ke yesika ke yesai ede efa eyesa sugar factory no ho nanso so fiti afimpinu eni du enan kosi afimpinu eni du num na sika nko a ban no asai ewo eye Akomadan sugar factory no enwo ni sie no nko an ho na esom eye America dollar no o pepem ahasa ensia 36 million ena chese na sika dabi eno no ye aduasa obipim na aduasa ene esika ni ya sei wo ho eti wo chese ha dwene pa se sika wo se kie ya sei no eno ayi obipim du nwotwe na mutimidi afe ese sika obipim no eye aduasa ensia America dollars no wo se eno enyina ya nneoma bi a wo se atwitwi gu apono so ne ebusebusa nkrofo ese ekoba ni sen eno mu se sika bi etesa. I've said it many times. Those of you who will recall, in answer to a question in Parliament, I explained the genesis of this and why it hasn't worked, how much money has been expended in this edifice, and how much should have actually been the actual cost, and how much government of MPP has had to invest to get it running. I told the whole country that a factory of this capacity, even now, should be costing about $18 million or so. 2014, 2015, thereabout, when it was constructed, it shouldn't cost $36 million. But this was built at a cost of about $36 million at the time that I've indicated. And even that, it was so haphazardly done to the extent that it simply could not run. Na abusuafo panyina tini kai osofo yedwade ani firi dwuma de ntoto ya so monyafo keti amone mom momfa nchem na menyansiesie we na mamfa mikiki na ama oti ade ne bo famani so na me se ya Akomadan sugar factory o momfa nchem e commander mom commander sugar factory nkomo na ye ka no enti momfa nchem ya enti owura keti amona na wo chechiresemu de enti a enei eye commander sugar factory no entimi emmo adwuma yenko yanim ewo nsam ne soen na yeko amanyosemu wasugusu ya kase wutie ewo Ahenkan FM what wasum owura John Dramani Mahama na ni abre pese Ghana fo ma ne tumi na osan ba biem ento onam nina ne nto abobo nina no atifisam ne se building Ghana we want eno ne atifisam odenam mampani abede che Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia mprempren so eni abresa Ghana fo ma ne tumi no na Ghana na sisia no na ehye wo monsa no na ono do emeti keke na driver ni nankasa na amon homodin a mo mu nyina no so mfa maafia no wo mfa tumi no mo no meti no na meti no obetuma ya adwuma ni ye enjon so nam ni na nasma oka ni na ne sei awrehemu ne ni da so ho no munti ono so de ode ye ne campaign atifisam ne sei it is possible afi wo de no to nkyanya onipa ba ko no so afi abato ni hu ayehu wom eyowura Alan Kojo Tramaten a ono ye independent presidential candidate ye atese ono oba no nya party bi ndi enya party bi adimu ana odeba na mum ohwuboku efo movement for change ena owura Alan Kojo Tramaten edeba ono so ne campaign a oye ni na no atifisam ne say great transformational plan GTP etentoma eno na ono so edinam na eno na owura Alan Kojo Tramaten tra say sa great transformational plan na odeba no na nani abre na onim de waye ewo dem a
ɔde ba bonten abeton ama Ghana for se Ghana for ema ne tumi na otumi mesesa Ghana owura lankojo tramaten akasi supen se nyame ya dum na se brebre ohudede abrane nana konka sabrewa egwa mediayu kasamew eyu mediayu devra be mampani na se de tumi man no ba ode bos enfie mako miensa 3 years ode ba sesa Ghana ama sa wonam na se yenka nje ompo a wa be unse Ghana anum sei asesa bonse enkra anum sei die nsakria bem afapa ubonse oda ensakria bem ahunidie efinu esoate ubonse empotam yanum sei akwan die ayeye kakra entowura lankojo timaten se 3 years yema ne tumi so mema mpani a odi mfie miensa ebesesa nwemam ewo Ghana amanini na ehubi papa edi nsem weni na tudwa wa abra obonto aye okopiem ewo bono mantemu eno de sansem wetudwa owura lankojo timaten kire se ade nto woni daso wo akukuduro wo rehemu se obetumi de mfie miensa asesa nwemam ewo Ghana ene se Ghana anum se nyankopon amoya abro wadom ya nuama wodo bebre wamaye nua wamaye anhwea ensuo eno nuama wodo bebre fomagudie de bubuja sa nwuma weni na no eye dwa tesi kapa ukopi obi man so eno ene nipa kodi ye mpempem adwuma ade pagya ne man na so Ghana de ye obakofo na edi hu dwuma no onu nko apodwe owura lankojo timaten se oba sa nwuma weni na obama eso abamfaso ne yenye sikapuduo afima obetumi de asesa nwemam ama oman na emu nipa nso asum adwo mo ne nsam ne sade okirekire mu no tie no Sese won say obi as inflation ekwan normal boy ekoso no ma che kwan ye betimi ama inflation abafo yesi kasem na enye ye pese agina ma che ekwan asi di betimi agina sese utumi se Ghana ya bobusi ama amene yen ma che kwan ye ka amene yen no ye beti ateso a ye mbosa aka ne bio enti ofa economy nko a se Ghana fo nka ombenya gidi omumi a eka 2025 mayor president 2-3 years Ghana will become a different place. Oralan kojo tramatin eye independent presidential candidate nene ana muti abusuafo na ye borem ewo ensanfufro ma afei yenhwe eye asetena mwai oba ne bema sade eja ewo se enhisemu omutimi efa so ka omu ebom na enhiseye eno soso ewo omayimu amamre kwa so ometimi atenase na love bemu a oma wuse do metu oma na modi afa na eni se eja Ghana yedie nim se ensiseye ba no awale nwa de yade atumu de ye adwuma ene ye nuanum kramofo beka kirewo ye ma ye nuanum kristofo beka kirewo sanso so ne na na mabosomfo mo so beka kirewo ese wonum hihye mu ono eyade se oba ne bema awade ye ene ye awale konkono a ye nyina ye gituma ne yegusu akurakura ma na ewoma nyafi na bibesie twakunkum kura bisiye ai se oba si o media mahu menyonko ba onna mpasem ne tra bobra be ma so menyonko be ma na mpasem ne tra ne ya ware sa warefo ne ya bobra edi asem nie obi so kura so media me ye oba me huni se nyankopon ambo me ye o etimbasem me koda ne me hona me ye me ho be ma sanso no de o be ma so se obeso oda ne ho ye oba obi kura de etimi ba ne mu se ewose woni aboa enya tena se okunu ne woyere na odwene ho a wonte ase eti saa eniye we ni su ne ban we no ana panfo bi sori ye se da bi saa yise we enye no ene Ghana ya mamra ne ya mane eti enya de se wose ya hwema ne koso ewo mamu ya ne sa yo sunti no saa adihye mu keka omu ebomu a omu tena ase keka omu nim dia ede aka ho ana omu tintim amamra eri kwatom la sebedwafie amamra yi akwasibro ni kasa mu edi ode to so ne say Proper Human Sexual Rights and Ghanaian Family Values Bill 2021 and omutabli kwatom la sebedwafie na sebedwafo enso enyabre edi mu nkomo a ekwa ase na chese na sebedwa ni nyina age atum se ampa amamre yi wo se ama ne ye adwuma o mayi mu se de be ya sa esu ni ene eban no enbede di e wo mayi mu na omugitu mu wie ye na ho akonya se de owose wono wade ne nsa ehye ase na afia amamra ni ye adwuma e Ghana mampanyini etim na sebedwafo nso etabri amamra no ade to amampanyini omde kwa na mampanyini se me munim ne amokeka mo sa va amamra ne nkom na sebedwafie sanze sa amamra we ehun sankaye anya asam ketwa na
me pese mebu amamla na nimutie ntino me de me pese monfa nkosan se nkrofo bi kura nso asode atia amamla dindindin a wo mde ho asem akwakoto eye asendibia se eja koto nhwe no wonsiesie asem no enti ugosi bra koto bedi asem na wie no mampanyini tem se hwe na mrase bedwafo amfa eye sa amamla no ensi na so eye so ampa amrase bedwafo nso so ehwe eye no na chesa nkrofo bia fa chire de asem no anase eye amamla hu sanke yakodi amrase asendibia eti no na wase omo hwe na asendibia nso wie na temuo anse no matua na mo ese na efata ye nyina ewa atweye mu atwen sa asendibia ne be hwe na wadi asem no nyam ba bia susu ade bode hu no enso be kọ akoguo ya hwe animu a asemi ekọ na ye o monko na momra wochena adechie saa na eye wonu mo made saa mamra we kọtom na sebe dwafie no sponsors no wo ma sore waka kire mu se asa mamle ya chewa asendibia ododo eti no mbe yo ye kire de mu oden ade atia eye chief justice mame justice Gertrude Araba Esaba Seki Tokonu wonu mbe yo ye kire de atia no na o maka chem so ma no wonya ha no ma ni na monoto se de be ya asam ne be die ni ya huno sa mamle mampanyi no obedi atuma na onyi ntum na o mu kire mu se wo ye kire we de to mo ye de chief justice nkwan se na na do dan kwa kufa do decision betima ka so mo ni twaka esan se de wo si amamra no ano kwan no eye asendibia no court kura asem yi wo mo na prevent amamra no se me emfa nkọ mampanyini enchen san se koduru mampanyini wona mampanyini na adwe se won san a eno ane yesu ebe hu sampa sa mampanyini no waye na adwe se wo me emfa amamra nya adwuma na so sisi ane de eye asendibia na gbo modi bia se asem no ye emfa nkọ na me yemfa nkọ nyina nso se so metime adi asem na ma asem no awie ka ne yehunu se ye kọ se ye ba no asem twentwene asendibia o saa ene ye twafa hu ti o mo kyese nyankopɔ ya adoma osana abosome ne de to so eye aduonu ba akwa fipinu ne aduonu enan ebesi da ukuada won beti o mo agu montene so aye oye chechenchenche enso so ede atia eye chief justice. When Parliament passed the bill, it ought to go to the President for his approval. Since 28th of February, it's been one story after another. Now what we hear is that there's a court case. We said, okay, fine. Let's wait for the courts to rule on the case. The courts fixed 17th of July for the case, the injunction against Parliament. On the 17th of July, when we went to court, the Chief Justice now says that she's pushed the case towards the end of the year and she wants to hear the whole case, which can even go into next year before she even rules on the injunction. Meaning that till that is done, we can't have any headway with this bill that is law. As children of God and as Ghanaians, we know it is against our religion, it's against our culture. We want to do a peaceful march on the 21st of August to the Chief Justice, because right now it's not the President that's holding it, it is the Chief Justice. She is the one who is preventing Parliament from sending it to the President. So we don't have a problem with the President, we don't have a problem with the Speaker, our problem is with the Chief Justice. Adishmama opanyina wotene nkan wano ena ejina wono mo mode amamra a ye friend say proper human sexual right and Ghanaian family values bill no e de kom na sebe dwafie orura Sam Nati George dodo na friend Sam George ono ena ja ogina mu a wone Sam 342 nkomo ni go pram na sebe dwani enso no na sabre no na ya de osi wakopie mu ewo eye national chief imam akache a oni no kwadwetwe nkomo ana ode saa nsem wei enso eto edwa NPP amanyoko no nipa ba ko nani abre pesa oje akonya no tena soma amanyoko ewo adenta abeto ampeso aso nipa kro ya no na yeso afo abede ekira kwanchefo panyini abede ekira oda National Youth Authority ano akosia saa manu mami kasa kyerese ewiase obi na ka na asem so obi amame nkwan ye nde no bi anso no mo de ne sabenkum beche na jafie na eno nkyere se oye NPP amanyoko ni banti obeka de pade afo wo mo osesa abe no ho na nso se yade anya obeka yade papa nso obeka ose NPP amanyoko bia Ghana bakwasam se ye ka party ba kwa political party a otumi ka asem na asem no ka odiso otinta so to fo sanfa ne takrama emfa eye NPP amanyoko a won mo ahyenso de ye aboso no
party we na okan wo masem madam akosua saa manu church nsemu ena o kire abra wo ba abemu afimpinu ne dunsia wo kansem bebre manifesto mu wo hyebo awodro mo ye campaign hyebo awodro na saabo ni na no hwa wo ba abemu wo ma ye nini na de wo mu wie no so wo gusu a wo eye de wo hye ho bompo wo ma ye ene de wo hye ho bo maame akosua saa manu church ni nsemu na o kire ye wo amanyuko bebre wo Ghana no msi ya ebinum keka de hwehu a wo ho se ye kan ye yo na so so no obetumi de nsasi ne bo aka ne pampan e de afa ne bo nya te se oba aka ne se NPP amanyuko ni amanyuko ase ba ne se maka maya wo mu edamufu a obo party na baso eye mfantum bebre ye ntiensem bi ene se de madam akosua saa manu e kan ne nsem fai. Choosing the right leader has its consequences. That's why I always champion for the MPP, because we're the only political party that has stuck to its manifesto promises. No matter what is said and done, despite the challenges, despite the lag when it comes to not meeting certain timelines as far as our promises are concerned, the major things we spoke of, we delivered. And most of those things impacted directly on women. There are women single mothers. In fact, some are married, but they are still single mothers. And we are conditioned not to complain about our relationships and whatnot. So when people are going through struggle, they can't tell anybody, especially when it's financial, because if your partner is not supporting you, going to talk about it means you brought shame to him. So something like free SHS was a game changer for a lot of households, because what you see in one person is literally at least 4,000 Ghana cedis saved in the household, was going into a school that the government has absorbed in terms of the cost. Onipa amote so akasa ye madam akosua saa manu ono na ye kwanchefo abedi akire Emma National Youth Authority and also ye parliamentary candidate ma NPP amanyuku no ewo adenta abeto ampesoaso ya de aseda ekodi ama eye aboafo a na eye Marshall Beauty and Training Center na so eye edie wankasa afo ani kwohwei eye nipadua hu siesie adwuma na woye eti wodi ane se obekọ okwa ahofento aso no eye na so eye wa okoto eye ka na se utwia duru baabi atum se baabi agojogojo tie wo se ode kona yesiesie sabe pena ne wonom de ne etie na ne de ne nya ka edipadua etititiru ema no wo se menka nkyere wo se ebia utiri no obaabi aso ne monyam ye ne tiri nwi wajai utiri no anwi na mena gu utiri so basabasa saa eye saa wono customers no nya bi etu ase bra no wonsiesie obenya ntobo ase na uti no enwi bi abeso di gusuo obehwe no aye de amaw star bi apese obo obebo no kama enso so e de amaw manoma akonkan na asasure bia ukodwumadie bi ase na wanimu no opese osiesie ene a friend say makeups no okwa obehwe no aye e de amaw kama amanoma akonkan obi wonu a we nipa tuntum no akwakofa omo kokofo de ye omo de no de aye nanim oya sa na je se emfa ebe bibi oho ye eti ewose hunu nipadua no so wahu se de animu ne tie ne wahunu enku no de ode besrasra ama na ye kama na eno so eti no se eba no nan no nsa modre so a se wo bubuo se wo hyehye bra no hwe no nyama kama ma nneoma enso enko eye enkan me pa cho nanti no ade se won ma paapai wo se bra na onfa eye aduhwan bi srasra ho owia o diskamwa bi awewe ho kama onwie no na aye moton na nneoma so etimi akọ eye enkan ama bibia so etimi akọ nanim timpa cho Marshall Beauty and Training Center ho na wonhwe na onsiesie na woseme nka nkyere se ban fashion no so dia enya asem ketwa udi dwumadie bia na dwumadie na udi no baby kura wo bodwa no se dia wose opese osiesie wo se de be ahokọ na beba no mo say yes dwumadie dia sombo eno to nsa fe no beba na obesiesie wo so kama dia mama nneoma enso atimi akọ eye enkan na o kire se saa nneoma we ni nyina no opese wonya hu animdia akonya da ho ebia wo baby apese okwaji hu nimdie wo na se wankasa eja opese okwaji hu nimdie so a akonya wo o se bro be kire wo ama watimi enhu adwuma no so ani so ama onyansa no dwuma na timi aboa ama ososo no wanya bibi kakra yo na edisika ba botom na asetrem ayemere enso ede ama wo uduani kire mu ewo achem dan eye udru traffic light wonum na onsa nifa so kwan na da wonum na ekọ eye nurse school mu wodum no ofa so a mepacho na tana ye enso eho na eja wakọ no otimi aboa ma bibia nso akonkan kama ye 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 0244
171-667 ɛna ɛyɛ ɔfrɛnko ntabudi abɛfrɛ ɛnso so ɛwɔ so mepa kyɛ no so fama sɛ Ahenkan 93.3 FM yɛyɛ nhyehyɛyɛ ɛyɛ bibibia sɛdeɛ ɛbɛyɛ bibibia ubutu bia no ɛwɔ asase so no betimi ɛnso ateɛnka enti abɛ fontentan ne so no Facebook live ɛna YouTube live no ɛyɛ Ahenkan 93.3 FM wɔbɛkɔ ne adwumadi ahodo a yɛyɛ nyinaa no watimi akɔhwɛ bi na watie bi ɛnso so ɛde afa wɔnom sanso ɛna ebia kasafdie no nkɔ na pɛsɛ wotie so a okɔ ɛyɛ modern Ghana Ahenkan 93.3 FM ɛgya no watienka ɛnso de afa hɔ sanso ɛna zenofm.com ɛno nso betimi atienka de afa hɔ mytunein.com ɛwɔ so ɛyɛ adeɛ sɛ obetimi atie yɛ ne ɛde afa hɔ ɛmfa ho ne baabi abutu aman bi abutu bia no ɛyɛ adeɛ sɛ obetimi atienka na ensɛm awdo ɛkɔ so wɔ mayibu ne ama foforo so no pɛsɛ ɔkenkan bi a potokasa no obɛkɔ ahenkanfmonline.net na afi watimi so akɔkenkan bi ɛwɔ hɔ amenyoma akɔ ɛyɛ enkan na sɛ ebia opɛsɛ ogi nkyeremu bia so a sɛ bia wo dwatɔndie bi na apɛsɛ obɔ wo dawuro ana sɛ agya wo nkai bo bi na apɛsɛ odifa kasafdie so ne nyina no obetu anamon aba ebabi a kasafdie ebutuo ɛwɔ akyem aboabo ɛwɔ apoe man tembre mfimfini mansini no enso so emu na obetimi so afrɛ na ne yempemfo adwetwe nkomo 0244 878763 0244 878763 Odi Media Network yade nneɛma ɛma nipa ne gi wɔ fie adeɛ bia yɛse use the right tool at the right time do to the left as you do to the right adeɛ deɛ sɛ wamfa ade tisa adeɛ wɛ sɛ odisia na wamfa nsi hɔ no a ɛsi frito wo fie na opeso ani gye wo fie o opeso ani gye onkwan wo fie opeso ani gye na o se mento TV mento air conditioner mento fridge mento home theater na no den pa na peso de giwani na da wanya bi no den na o de begiwani enti ne pesa nyuma we bi ensu fie abribia ene se de wiase ne kono eno a na de bobra eno a na de cheche ere eno a na de hu de ekoso wiase ba bibia TV air conditioner fridge washing machine rice cooker blender ceiling fan iron sa nyuma we ni na no ne to ayedin esan se ye nyebu o Ghana sa nyuma we ye nyebu o Ghana dollar no so secret home ni say enyoma ye yisu o Ghana no be ye over 80% ye nya wo Ghana nti ya na ama say ye kraba no na ma de bia dollar ni nya animonyam na sidi no enya etese nanimonyam ne tekofom nti sa nyuma bi say no ye nya bi o Ghana ni na afri abrochire eneba nti ama ne bo aye din odwa so nanso Odi Media Network de ye de sa nyuma we ni na to nchen ya se brabaji bo ye nchen a efo brabaji ye di friu na tua ne kakra so wahu na tua ne kakra ede oyo kada ride awpon a na wotwe a na wasene kakra obenya do betum na watua saa 3 months no wi a na esa wo na wo sen no enti se de ope no adekono ba ye bone bo kire wa say 2000 a na watua 1000 na de ama se fako nti ya de ama no bosome miensa ntem na wo de tua 1000 na aka no ade bia ne bo no na watua mu fa na odikọ na afiama bosome miensa na watua fa na aka no saa ne hyehye ye etie so oba nso na sika no ayi ready na obeto no once a eno nso ebre ho ekwan da ho no mo ye tonton brand bi ti se Nasco ene Zara nipa cho Odi Media Network aye ODI Electronics ye wachim dan kwantanum ye ni Divisional Police Command MTTD ene din hwanemu ewo nkwantanum no mo frɛ 0539 500514 0539 500514 oni yenkasa na yema onwema webi enyusu abusuafo afe yeto akasiabo no eso na amanwesemu na yedewo ensoso adri na uborum ewo emfimfini eye mantamu no ensoso emu a abato empesua no eye Asen Central eye adese no mo ndisi amanyokuo ni mu ene anya asem keto mani abre papa te se krodom se kwan biara so se akunya no afimpino ne aduonu enan ewo so mo hwe na mo nsa enso etimi eka na eye parliamentary candidate edema National Democratic Congress adisi amanyokuo no ewo Asen Central eye Owura eye Nurin Shaibu Mijima na wode atodwa a wo kiremu ese adese no mo wo Asen Central ebreso so mo mani da se aboa wo
esan se pentimamento no eyadoso MPP amanyokuo no wacheso omatra kunyan so a na so niam papa bia se da enkoso ewo Asen Central abatuo empesua eso wa mo echire mu se enei adehye mo Asen Central tituru mabunu adwuma papa bia ni wonom a wonom enso enya bi aye ne sayo so ntino suban bia ense emfata ana chese emabunu mo Asen Central mo de omo enso so afone fole a ha dwi bebre ene wo chire mu ese obetimi aka se omai koko ganam yado ani chire mu a eye abatuo mpesua wodo so no Asen Central pa na sebi ya pe eye emma ne mema mbabunu omasisi so na adwamambo atia to se ewo mo so a Asen Central mabunu no untimi nyu omu enfirim obetimi aka se omudi ma akotena pa uya no to nchen se eye fraud yi wo boa wa nanu ba 5 wa awia osisi a na eno ntenkodai wose atutura asem ni nyina ya ade a ekoso wa Asen Central abatuo mpesua so nanso so won se da emfa sobo no emmo mabru ni bebre na ni nyina mu no eye sebi mpraduasa wo eye mpanyufo bi ade o man aze wo no nsa titru ene mpanyufo a wonom ewo Asen Central abatuo mpesua so mo gira ban na namu wo mo nhyeda enya nneoma bia se ka obehunu na factory bi aba na nka de hye no mu nya bia ye ubeti we bie company we na we anya kakra ye wose bibisa aniwo entino eja yeso obonsam so de ense nya adwuma no obone pa ma na adwuma ye enti pa obonsam na bo mabu ni bi mo Asen Central no eye sebi ka fra cha adwamambo ene eye kro no bo ene akohwie ene brade bi wodo wagese enya sem ketwa enti wose ni nyina amu no ene wo sere adehye mo Asen Central se tituru awofo no so mu nyina ka omadwumom na wonmo hye na afi mpino ne aduonu enan abatoɔ ne de wo mo ntunu duduom emfa ema wono eye owura Shaibu eye majima na eja wono enhye no meyo momla sebadwani no nya beyo momla sebadwani a wo be hye ne mputu nyuma atimi aba ho wa biebie nyuma mamabure nya bia ye ne se suba we nyina no atimi enso so afiri mpesua no eso afi yam pini piom ye boye man no titi pasam bene du say ye kasa na ye adwumaden na de yankwa ye de animdie ane ya atwen eto ema Asen Central fa no to pefra and the whole Central region Ghana ha no ye ba no for no sam a Asen Central crime rate ye number 1 ye ba no dwamambo a Asen Central ye number 1 ye ba no fraud ye number 1 when ya enam edwuma ebini Asen Central hanti no ye mbabu no abrabo mo bo no enso eni nanana se ote wo man mu na wo se wo de wonya politics na wo mba wade hye say na wo nkasa nana ye besere de edu nana mo nkasa nana le menyaje ye gu nsa na kire se nkurumdi aba ma yehu abusuafo ene a wuti ye wono ena woye parliamentary candidate a wo hwe ni mu aprem na hye bagafie akunya no de ama National Democratic Congress ndisi amanyokuo no wa fimpinu ene aduonu enan abatoa ye hwe ni so ogbade de yankwa bechen na December bosu de toso enso no so atoye ne wo Asen Central abatoa empesua so ewo ene opanyini epre kunyan owura eye Nurin Shaibu majima edini modru Majima pepedin yes de pa yate ana ye nyina we so ne emfa awia premtobre akan kase no ensi awie producer Esther Chebu ahema DJ Kobiki Abrowana na de ko Facebook live na YouTube nyame bo amemene da kayokai achimba tabi Ahenkan FM Soccer Fiesta na ye ebe hyeso na Saturday die na ye kobata bi tia no ahia yen ho be ye de papa Kempon Football Academy Ghana ha ye kan Football Academy ba ko gina na so eso nipa kwa brochi se de o freedom ko jade a ye Kempon Football Academy wo mo scouting team eba timi me dade ye nhia na ho no mo be ye de pa na ye de yantam so no kwesi distribution ane ayi pepianse ampadu aha na mo so de be jantam so the next day kwesi ada ewo dan Old Town Public Park adwumafo no ti we can see there ebe de mpotam ya be de me